Yede yame ase. Ehun ye pa. Yede yame ase. Na watutomu free how many hours na free hobedura? Ufri wamfio ba se utoto traffic mu Kumasi ne nkran dia on de obetima kwa ni mu na one to traffic BM dia wo de be say 8 to 9 hours ni beduru ha o tuna ba sima nti by the state transport ne ba ye na ba driver for no so be ya de na utoto ma be 8 to 9 hours 9 hours now to come no to come ready sa na do abeduru kakra no do abeduru okay but umense ni mu boko de yame adom Dormaa is here boko Dormaa is boko Dormaa is no stretch koka he fa na share wo district no ase CJ maminika nchi ya wankasa maminika wetiefo na memfa seda kese pa mfa afidie so mfa ma wankasa Adom FM na fe multimedia na ni yeda ni odika na miwura ho adwuma mha oh I see na ura ha ya utimu se hoko hwani mpa ya hwani hoko hwani mpa ti ya mahumoni adwuma yeda se pa ho ye yeda se pa CJ mijidi se ho adwuma ho ye ka ho bi pa na ma COVID Nsem ne hawa ababeseni wiase nyina konum ni nyina chi no yemani da so gina ne nane so ne na no pa yetimahia na beauty wonwuma wabona no pa inva bebre ho a oka akoma nkanka ne ne esisi a boy aya amane etimba tenene ni na mum odane sebo anyame be yiwa firi ni nyina na nsro maminchi a watiefo so nyina na memfa seda kase ma watiefo na baba bo ama yewura his excellency na nado danko akufo ado obeye mampanyini na oguswa oye adwuma ye nabase na fe mampanyini so ye mani moni adwuma Dormaa East se oba maminchi a Dormaa East for so nyina MP honorable Paul Aprekutwumbe ma machia ne na no pai Dormaa East hono ya hinkuro ye wamfie na ye wonkura kese ne ye wonketo aso bebre nkuro nketo ne de dooso pa we wamfie ye ya hinkuro firi ho aye wanafo ye wo chemasu Dormaa kwamasu tia no akontani msesire so ne asuhyaye ye nkuro nketo ano so dooso tetetoma wo Dormaa East na apeka na fe chenchana si ningokuru mfiri wo na kobedi supra Kofi buo krum Kofi t-shirt yenkuru nketo ano do so prapra bida ta krum nyina ka okay nti se ho nyina fa Dormaa East no ye ne Dormaa Central bohye ho no ahinkuro ye Dormaa ahinkuro ye ne Sunyane East Sunyane West sunyina bohye ye ne German North and South nyina bohye ye wo bono mantam. Okay. Nigidi say more major challenge. As DCE would you see when so near a how man for no adwene pa. Good. No would you see when so kane pese udi hujuma. Denia. Yo na ma answer na me call question we so no. Ma mensa no fa se da kese pa man sentrofo kubatane no. Joda twem na anoi ne na wotwe pepepe. Yewura afel money. One central kubatane no nyina babebo mabaso sisi me honorary member of the GJ. Wow. And it happened just a few December haya ne sisi nyeunia oh yeah some training and me de asida kese pa bema. Oh congratulations thank you yeah na ma chia yura afelmoni oba all the way to Wamfie. Wow ne mpanyimfo na nanom so oba Dormaa manim so a Dormaa manhini yo sagefo osi ade yo Dr. Agyemang ono so yebechia na no pai nua so oba Dormaa East ya me ba betena akonwa ne so no hawa oho no doso senie wokani na inshiranka nyame se Ghana yema mpanyini na nado danko akufuado na nisuade hunu na no montuo ne ninwuma oye no ama saa hawo na no odene kese pa no so aba form de na mum sela bi da so ho Mr. Kama for your information so we Mr. Kantem okay anti first term no yeah necessary Mr. Natwaso okay na CJ ni no di kan pa yes so da sori anopa obehwe ni nipa san lai bebre na nipa ne be san lai bebre no
Ubekom no mudodo na no ye ba be pay school fees. Na ubehwe bi resource pa na se ne asi atwa no na batane odene nsa aguniti apem na onye yie no CJ no odene kese pa na hyiranka nyame se yewura na nado danko akufo ado di free SHS ne bebo mpe sa haw no de ekofom so you no free ho a na haw ba akoso a no ho kese pa ba ko ye se kane no wo ho a ye ba beto ye no hono so no ye haw kese pa but yewura akufo ado ka se ka wo ho kan ni ho kwani bia be fa so a yenye adwuma no yenye ntie no nso yeguso hono so ye how de na mum no we are managing it and nso da bia obeda be sori no bi wo ho ana kafo bi wo be sori miss call bebre ni bi to for sa na mode omoka no ka be se na mode samre no meba ka meba beto so no na wo hwa ne ne ewo ho a na eye nnwuma na ya ho certificates gu ho no as at the time no na ebro ekobe 7 billion it is can be 700,000 Ghana cedis no ye district no so ye district ni yekuma nti ya IGF no nche dan kosoro kesesa ti no no so ye hawo but sa e ka no ye den ya sa ukoba bi ti say chemasu obi wo ha no ye adwuma assembly na ya owo ho sa ukọ chemasu say ya na assembly na S6 unit classroom ho na 6 unit classroom no na assembly no atua amana atua be 30% na be 70% na da so ho adwuma no ne awie adwuma no ne ba awie okay ho sesia obehu bisu ho abiti se wana fo se dwa assembly ne sha ase na wo foten na no so ho ka ne bi ho ndi ne mpesen ka nyina ne se na ka so ye dadwene na CJ adia ba ko so ono so ye dadwene kese pa ba ko no no so ye haw kese pa ba ko ye mabu na adwumasem mabuna adwumasem so no na ha adwene kese akofom kakra bada se ye nyantu ye eda so aye haw kese de maye mampanyine de napko no baaye no o ma so ba bete kese na Ghana mampanyini na da Roma ENI for be oil and gas company and also nyame boaye assembly ye nhihye ye medium term development plan near the shame say ye pese ye boa mamabunu adwuma ho asem ho haw no ba fom nti no kwana e be fa so a ye be ye ku adwuma de visa ku adwuma no ne ya mamfo no dodo na ye no ho infa Dormaa East no nipa no ha munche mu be sa duo so ne nachi be ye kuafo na CJ dakuru nya kwa ne baye mpotamu ho ba bia nde obekọ ho ye wo state of the art college of agric na ni nyina ne se ye de ne ye pese ye agric village nti ho ana mampanyini suma nipa se ENI for one Ghana bane oka bom aye akuafo ntete bia so no nko se Dormaa isi benya asase ne nananom bebo a opese hone bemfamra sesi amene wo kasai no nyame adom sa ntete bia no yatima wie a oye adwuma nipa be se 1200 ne mabunu na batima fantitiem na Kwame Nkrumah University of Science and Technology na be offer training no be tete mabunu no na ni nyina echi no nso no se ntete na kwaya ntete ya akudwuma no onye se wokodua ntosi anase wokoye na kokonko a na mum ehase free production se wodua de no oba wie kura na processing kwana obafa so obeda nani na market nti the entire agribusiness value chain na CJ honey sese wohwa oye me medadwene kase pa ba ko mabunu de no ya na mono na yetu no yetu bi bat ye nyanwie mfa me presiding member honorable Daniel Akwa onokura me ne ba nkran yi ona ne nam no oni ye presiding member no onokura na so one day one never yewura his excellency na Nado Danko Akufo-Addo okofa ba ye Dormaa is ye dia ye poultry processing factory na poultry processing factory no nyame ne mampanyina da Roma ye no presiding member no no aso ne ye promoter no nti ono ani di animu ye eni nti saa hawo no kwane ba ko pa so a ye pese ye fa ye tu ase ye say ye betimi awie saa one district one factory no na mabunu benya adwuma na CJ eno so ka ho bi nti na media babia makobia na ndi adesradia magana fo ne mesre Ghana for pa ne se sa yi levy no Ghana for nsoro ho hom ye njintum
mrahye badwa minority for no chiniyefo beba ntiase no yensa da yense yem se yesrobe ben miyanjintum na mom sije ne me de ohia mekese pa ne se oye se ye nyina yesi hu nkonwa ye ka ho asanye fi ye ne ye ma ye ne de akire ne se ye gisika na mabunu na ye de akọboa be no ye nyina ye beboa ahwe se babunu no nsa beka sika no na se babunu no so nsa ka sika na ne oye se oye a obetima fa nipa ba ko mienu miensa adwuma de aka na adwuma ode akoye no ho no no anka se na adwuma ho ha no befiri no so no ono so ode be ye ne sa na se ono so di ye ne sa Ghana fo ye so yenji ye huntum yenji ye hunni se Ghana ni oye bibia ye moa ne mane nye ye moa ne mane ntumpo no se yetimi ye ne sa na anka nya anopa we interview mi tie bi pa sije onya awre ho sem se ye beda be sorry na se bi mpradua sa ye beka se nipa bi wo ho a ya mamre kwane so ne nka bitimi ware mienu miensa on de we da bi nware miensa na mmom no ma hihye mra se aboa bi nam ne ba bi dia ubetima akọware no na Ghana fo ye gituma unse se bi mpradua na for me ne nti mabunu de ne ye seka eye the topmost. Okay, me one district one factory no o say mo district no afiansa na mo ba benya bi, right? No, yegusu ayesi ne dada. The construction is ongoing. Okay. Yegusu ayeye. Poultry processing factory. Poultry processing internet say yekoko store koto akukọ nam no. Unza akukọ nam na yekoto no cold store no. Metima ka se mu ha munche mu bedu okronkra ho a ye kra free ba bi ne baaye nti se no Dormaa area ho so de poultry adwuma ye adwuma ba ko a otumpo no kese pa o ye adwuma wo ye no ho a o ye yie okoso na mum no sesi a me no wo ka se nkukọ no wo ye ne ba no duru ba bi se o ye se bekumbe ye ne kama kokọ di gu fridge mto no na gise Cote d'Ivoire fo no baba abechebe nti ewura kufu ado de sa one district one factory ne ba ye no ne sha se se on de yeso ye be ye binti the construction is ongoing in fact nya covid ene munsensem ni mu ha okra na sa mire ne de okra na nka ye wie ba covid nsensem na amana ka chikakra ba wie be ehwe ni mu se kwambia so nyame ya adoma fi we nko na wie ye de se ye bia me pese nka unya kwa na obeba bi na wa wodi wani aba behwe no wo bisam ye how no the apart from mabuna adwuma sem no infrastructural development nti ubeko school dan bi obeko akoto no sebi na yaka say bitnam mabekire na dia no ha adwene ono so ya ye bi but bi da so ho a sela no e wo say ye a ye guso a ye ni sisi a all schools under trees minka so ye school under 3% but meka say dan no bi wo ho a onye kura bi wo ho onye kura na mampanyini ba ye no yatima ye bebre first term no but ye nya nwie ye de na matimi aye sir ukoba bi te se wamfi a Anglican school yatimi aye 4 unit wo ukoba bi te se Dormaa kwama Anglican school na SS na JHS JHS na basic primary ni JHS boom so ukoba bi te se Dormaa kwama Arusi primary yatimi 6 unit wo ye wi abetim onu se no dwirigu so uksa so Dormaa kwam ho die JHS no so 3 unit ye wi ukonye mfiri wa 6 unit ye wi sa so no kwa amamfia 3 unit ya wie uko Kofi Boa 3 unit ya wie uko Atakroma 3 unit ya wie uko Ningo Kroma 3 unit ya wie mamemfa we nka uko mansi SHS eno so abrosane soro no form 12 unit ya wie uko mansi ho a mampanyini dada akofo ne penso o share 12 unit asia 8 years ya chiniyefo beba e bantoa so no sisi ya wie mansin secondary school ho aso another 6 units ya brosa na ye flow so no si ya wie e do so ye guso a ye wo me fancy wa bi aka ye okay the infrastructure no good adisuamu nko ana health wise I sabia more chips compound do say more clinics do say saying apomdene so de no so ye how ase enya ntu ye namom ya akoye nimpa but before I make no so mami okay mami nwie no so eno so ya tima yiye bi so ukoba bi ti say nyemfiri wa no so chip compound no ye beto mienu bi ana bandada na ye ba ko be wie 2013 na ba ko 2015 but na enya adwuma
chenchana se ni kumajemre na ne mienu ni nyina ne ma ne nya adwuma ni nyina ne se sije wo hu se usi dane ni wia ne wonwie ye oyesa akade apomdina adwuma ye fo no bede be ye adwuma no de ka ho ne ne mienu nyina ba ntima mma ba akade no nti ye ba ye ne dan no si ho akere ne gi se esa ne yensiesie ansane ya to akade na amabe ye wie ye ne sese be wo ma apomdina adwuma ye fo de oye adwuma ukoba bi ti se ya be ma so a na bandada na hye ba ko ase 2010 na onwie 2010 na 2017 no nwie ye but ntema ye timi wie ye a ho de ne ye de akade ka ho no be ye adwuma ukoba bi ti se amamfe so a amamfe de ne de ye ne ye de asobo form a ye wi ato akade amaba be ye adwuma wom saa so ne se ubaba bi ti se nyimfiri wa hoso ya ne ye de asobo form a ono so ye wie ato akade aka ho a be ye adwuma wom ukwaso tia no asesi a yeguso a yesi bi wo hoso infrastructure no yi apomdene so de ne firi ho a ba koso ano ha adwene pa ye bambo de CJ, Dormaa East Mansini no, it will surprise you, say, na appressive wa be woman sini num nyina ne be nipa dunum 15 as a 2017 no. 15 na appressive nyina be 15. Dormaa East District ni nyina as a 2017 ne be 15 ne me beto ye. Nti ntama ye kubisa appressive mpanyumfo se bemfa bi nka ho ye doso appressive dunum de bentime mmoa na ne abeka ya ne se bo nyesa wo sori ya na wo dia prosifo okọ se be dia prosifo okọ abewo normal abegina so dia prosifo okọ man bim na normal ne bi wo ho bi ka ho ye pro station dodo awo se wo pro station ba ko pa na man sini bi wo pro station numa nya wadwene se benya prosifo ne bi ne be cha ho nyina ho benya pe enti ne ho benya se ye be bom modne ne ya ye bi nti sije ase oba ye man siri numa yesi police post mienu ba ko nsesire su ba ko tanke ase ne yesi police station akase su mienu ba ko wanafo ba ko chemasu sisi aso yegusu a yesi mienu so ba ko wamfie no ba ko Dormaa kwam nti no sisi an wo kase no from a process for 15 no men kadodo no ne mo meka se ya tra 50. The reason is security asem ne nyani nyina na obetime the exact yina no what I was saying is from 15 no yetima 350 until na kire say eno nso no oyade a etumpo no kese na sije ne ye no wo ho a oboa ye kese pa manya akwanya imagine so ne mada Dormaa East fo ase kese pa ye say Dormaa East fo ba boa ye kese pa ne mekeka no bebre wo ho a ba ankasa assembly no yeto no ma no Tibia building materials na yasre ni ya ye de yahodene oye ndi ko ba biti se subin kroma se ya classroom amanjuma no anaye no ye friend electoral area working tour ndi nwa ndi mfonyini bi be kirewo ana se mi Facebook page ye Emmanuel Kofi Agyemang ndi se bi otie wa na se okoho sesi a obehu se ma post to pictures ni bi o ndi ye nyina bi otori netie no ni bi opaja blog ni bi so o sinti mintie ma sha se amisua mesin mahu kakra nti ano ka hu bi pa na aboa ye kese pa na megina kwanye so nende ho aseda kese pa ma Dormaa isifo ne makoso asrebe se kwana ye fa so no se ya maya ba mamu ni ye tokoso a ne ye ne sa onchere kura CJ ye hawo na ye wo no obeba form kese pa honorable ebreninti ma memo akwanya na fa wano disema etwato kra na yemfa nkomo nsi ne ndi otwato nyina ye aseda kese na fe so yebesa na asre se COVID-19 so ba ye na hawo odi abra mani bia wo wiase doso no babua ye nyina se yebe ye ne yebeboa ma COVID na free yeso akọ se omanhene ba ya no pai okan bi na ne ndi oka ho ne se nsoro mpane no so mampanyina dawroma sese de aba bebre wo pe bia won ko ade a obenya ni obeboa ye nyina pa ne se ye nyina yebebo modene na mpane no ya wo bi nti se wunya nwo bi a bo modene ni wo bi na se wabo bi so a besese ni be woni be frɛ no booster nti ono so ye modene ni yemfa bi nka ho na ne mesana sre ne se mesana sre bi em sensro Ghana for yemane no se ne mampanyini kan na the Ghana beyond aid bia on free ba bi me yemane ne mai na I levy ya dia obaboa yo se utie ne papa ya we interview ni yo ba bi ode kofufa ya no kire se
sɛ yɛankasa yɛanyere yɛ ho ne yɛnku yɛ ho anyɛ yɛ ma no ne yie ne da biara yɛka sɛ yɛtena se atwa ne sɛ bi mmra mɛboa yɛ a nea ɔno nso bɛpɛ sɛ yɛnwa ansa na aboa yɛ no wanhwɛ obɛduru baabi no ne yɛyɔ no saa na ɔnyɛ yie na de awo kɛseɛ bɛbra yɛ ɛno nti yi levi no mesa no asrɛ biem sɛ yɛngye ntom ne yɛnyinaa yɛma yɛ ne ni akyire gye menyɛ DC wo DC bia wobɛtumi akɔ no hɔ na wakɔ bisa no question no sɛ yi levi sika no Dormaa isi ha yɛma nsini wɔ miahene yɛnyaayɛ nea yɛnyaayɛ no ɛne ne ho de yɛyɛ sɛ yɛntimi anya no yie papa biaa sɛ gye mfie nan de ɔnkyɛre ba o meda tiefoɔ nyinaa ase